Abusia nanka ya sofo mienu ena enye omu ntokwa. Eya Opambo versus Adom Kyei Duah Philadelphia City. Ana enye omu ntokwa na omoko but Kwadwo Nkansah Lilwin abeji ntokwa no aboso ama ono abeji ntokwa no baton afiri Adom Kyei Duah nsam. Eno Opambo de akosie ni media na no ana manfoka se Kwadwo nyabotre pa na eduabo ne no me no Opambo ka gu so no wan hwe ya ebe ya adwuma ama Elizato so no abeke kanadwe mo hanom as mo host Penyah block me da mess rose any dem obe like video no da ma subscribe button na back the notification connect latest updates na ba chere wa adwen da ma me e wo comment section oba so no wa first enya bia hwe ne make amfo na la money send up ena da ma o yi USA o UK o person ska e de ba fi asomdwe mu a eya nala o ba juice ka no e de beduru fie jojo e de beduru fie ama na offer promo code ne Penyah TV send ska ni sema e wo ne se o be che $20 for free offer promo code Penyah TV a o send ya ho na no let's credit the fee. Now let's go to the story. Yenye nimbi for abada Opambo any Adom Kyei Duah. In fact, my catch say enya na start. Eda ho ache abra Adom Kyei Duah start all hate here na obeka sa ba ifo bia ni ho hwi ni wiase that time ni mu no na Opambo any ne obi kakra ko so Opambo obi o se abaifo ho o yokuma baye sofo o chi baye otutu baye pama hombone at that time no no ono ni benya issue akra but eno no I may serious beef until 2024 abra Adom Kyei Duah in the next 5 years to come no ye de nanim e de be gina ma Yesu Kristo e ho no ne ko hanya Opambo no Opambo be gina no so omumienum ko back and forth sa na ye 2026 we no ana ye say World Cup ana Adom Kyei Duah nkom sheba ye se Ghana ye kwaji aba say kan say osma Adom bofo amana kwa kubo bia ma Blasters ye ni Colombia but ye Colombia kwa share ye eme no akofament won say be dia ma media no so man for cry ebobo wa ntira so for no say asofo mo nkom hye fo no munyai atron kom sra mo se munyai na eno so ana Opambo ebegina kan adwen e de kira Adom Kyei Duah ene ma omu emienu omu ntem enwo na omu kokoma ho adwen kira mo na ana Kwadwo Nkansah Lilwin eti bagi so mu bi on say Kwadwo oye Philadelphia City eni it is an okomu no waje osum na ta na ni ase ta na koma mu gedegede wo kura papa se kosua a Kwadwo entwen se obi mfa na asem na kekankan frafro enko papa Adom Kyei Duah so eri Kwadwo baje ndokwan ekon e ma sebe ba ye kana nkyira Opambo so Opambo ni mu nyansa nyina sebe wo ejimifo wajimi o Kwadwo ebe blast wo Opambo e ma ne nkase nkwa na o kire mu se Adom Kyei Duah no enye nipa kwa na wo na eye nyame ofri heaven e na ba asase we so wo ye nyame tese Kwadwo hu Adom Kyei Duah se wo ye nyame para se wo ye nyame e ma the next day Opambo e de ahomete ene abufuo ebe dome Kwadwo Nkansah Lilwin enyam nam de ne ba mani what if for me am pacho wada roma papa me anam de ne ba satan kwa ni apo asole ye hu ya ansi yesu obi ba ya akwa ni ma sa abo animu na udidi matem opese ohunu nation prophet manunti awoda me kasenti awoda kwasia udidi prophet udidi mi matem we need to see ubohu me chawo bebrebe bracket na prophet me udidi mi matem me ukro tipan wodi me hu na ye so wanyini me ukro tipan me na nka pesa me papa me hu me tipan me wodi me hu ne wodi manyini se oni padua ana ye so wanyini akura setena ne nkwasia emponche nkwasia na nwientia jibifo be ma kwasia osofo eno mi na eba no ebe se wo bia nobody on this earth what we are say Jesus and when you yeah Jesus yo betima that anu mi wo ye wo bia ba kasetia mi sa asemi hu bia Jesus and am say wo bi ntimi ni awurade no gobodo ba Jesus Christ anim me nanim emehye wonti no me gina sa onyame adu masam we so sa ne do ba Jesus Christ no wono no wa ma de dia bro de nyira wono de ne ya pa ko Jesus atachere ma bia pa mo ka so no kwa ne awurade babo mo ba bia no wa ya trese mire bi bedu na ni befu mo obi anim abehye ho ni santi me gina sa asam so to be mo ni pa bia ra wonti awurade asam as na wote mase na wo ka bisa abusa mu iti me do nyame to me no nyame ya to me motata me do nyame to me shira Jesus chama kwam chama wo de people so e na kro na mo betu akwo wi yare yes wadi na mo betu akwo wi yare Jesus ye ne awo kire yes wo mo fanu na fam patuwom Jesus aka in the name of Jesus Christ of Nazareth the son of the living God obedome Kwadwo Nkansah Lilwin ama Steve media mo ne Adom Kyei Duah nko for because hey Opambo for asem kono me na wadom enye adwuma enko ba bia na unihwe
woyɛ bɛyifo sɔfoɔ ɛna wonte ase a ɛne yɛsɛ woyɛ bɛyifo ɛma Kwadwo kora bɛyɛ video bi posti yɛ video no mu no ɛyɛ anwum bi a Philadelphia foɔ no atwa a sɛ ɔmo de ɛbɔ ɔpambo akutia Kwadwo ɛde da anwum no ɛbɛsa ɛno a ɛwɔ TikTok na ɛno ana mfa ka sɛ Kwadwo nya abotrɛ deɛ ne bɛkɔ Kwadwo nya abotrɛ because ɛyɛ asɔfoɔ mmienu ɛna ɛkɔ mu ntɔkwa obiara nim honhom a obiara yisuo edi na dom sɛ ɔmo yɛ asɔfoɔ but adeɛ sa de obiara yɛ deɛ obiara nim honhom a ɔmo mmienu no obiara yisuo edi Kwadwo nya abotrɛ ebi a ɔpambo betumi ebibi ama Adom Kyei Duah no enya no ba no Kwadwo no ebetumi enya wo echamanfoɔ abetu Kwadwo foto ɔhwɛ yɛ nsɛm a ɔka kyerɛ ɔpambo because of say o protect Adom Kyei Duah no ɔhwɛ yɛ Lilwin afutu amede man say onuru baabi a wose mo sofo Adom Kyei Duah onfiri Ghana ne mo firi so obia ba asase we so a wabɛyɛ kyɛn de Adom Kyei Duah ayem ɛna ɔwɛ wo ya boa for also nyame wo nhyira se da bia wo hyɛ na wala yike apostle Elisha ahene and asɛm bi na madwene ho a ha me sɛ Lilwin afutu amede man say onuru baabi a Lilwin onu baabi a uvie sɛ abrabo no onu baabi a da bia na me ka sɛ obi a wabɔ bra aduru anim no and try say obeka sɛ tia because he no wadura asofo mienu na enya asem ba witimi gina ba akwachi di ba fatam saa ba wo kan asem bi me pese me correct wo wosi mo sofo Adom Kyei Duah onfiri Ghana na mu ofiri so saa wa de na state here no hwe obi ba asase we so a wabɛyɛ kyɛn de Adom Kyei Duah ayem ɛna ɔwɛ ye nyina ye bɛda ne agya ewiase wo obi na ɔbɛka ya jenkwa Yesu Kristo kura edire ti no kyerɛ sɛ oba obrɛ so obɛkɔ ebrɛ so yɛ no san kɔ so eti wono no ntena hɔ da eti sɛ na ɔte ase na wofin sɛ ɔno no nti no sɛ wo yɛ hero nti wutimi kasa tia obi ano ebedu mmerɛ bi no ani ho na abɛyɛ dɛ oyɛ nipa nti Bible sɛ yɛmfa yɛ ho ntu nipa so ɔsɛ ɛnome nka na ɔde no ho tu nipa so na ehyira ne de ɔde no ho tu Awurade yɛ Nyankopɔn so Jacob Nyankopɔn so enti sɛ wɔmfa ho anto Awurade na de ho tu nipa so sɛ medi nipa timi ni sɛ mawie a ebedum baabi ne nipa na ɔde na kyiri kora no ani hɔ saa na ewi ase hyehyɛ tie woyɛ dan ɔbɛkɔ ne ametie mi mɛkɔ wo so bɛkɔ yɛ sɔfo panyin Adom Kyei Duah no so bɛkɔ obi a bɛkɔ enti sɛ wo gyina obi akyi sɛ wo di obi atam wo condemn obi na wo gye wo fi sɛ wawie na wo kasa anyhow ne adade this time asa wo taw dodo tweye because ewiase wo no ye bɛda ne agya sa ayi sof Ebenezer ya wasi waba ne nkyɛn ma ne de ne nsa gu so enne wutimi gyina hɔ sɛ wudi na to obi ɔde ne nsa gu so bɛn sɛ wanya sof papa ka wo kɔma ne nsa gu so ti ensa na epagya wo no sansa na betima brɛ wase ana ade ba akɔ no sɛ emfa wo nti dipa so asem na me ka emfa wo nti dipa so ebi a me ka sa kyerɛ we ebi a wo maame ana papa kɔ do ba ria so we so kɔ so do ba ria so ngoi te sa no bi abɛkɔ enti so do ru ko hye nipa bi mu a ebedu me no ni wɔ so futi Joshua no wɔ Nigeria the whole world the bia na manfo free America whole Europe bia body program any a day what is any program na nye yize o ayasam the whole world ni manfo eti no manfo he no anyway enti wa do ho to no so ezi away enti na kyerɛ sɛ fa ho to Awurade so emfa wre hye nipam tiny pay fa wre hye nipam so na epagyaw enipa no ye nipa obeti be free ho apostle ko Joseph okɔ sanso so Adom Kyei Duah obɛyɛ obɛkɔ sanso na menso bɛyɛ bɛkɔ hwɛ yie okasa na wokasa tiampanifo no na sesa na emwa enye sa wanim no wonnim die beto hwɛ yie be dia futu am de be ma wutie bɛboa nim sɛ wɔyɛ America amanfo ba be di matam Adom Kyei nkrɔfo tie o ba be di matam ba de pata me ka kyerɛ sɛ oyɛ nipa ebedum rebi na wɔnyɛ dai na oni obi aba ba yɛ tan de wayɛ na wani hɔ to ɔno so bɛkɔ Awurade nhyira mo sɛ matiri bye bye
Lilwin de nani abɔ no wasa for him because na adwen ye ne sɛ Prophet Stephen Adom Kyei Duah ɛyɛ nyame prekope sɛ ensa ebe pagya wo no sɛ wan reni asansa na abetimi sanso ayɛ dɛ abrɛ wase wona ɛhyase na won ahyase efe nanso ɛkɔ awie ne yɛte no social media sɛ ɔmo sra de Lilwin onso nkyɛn wɔ ɔmo before so sɛ asono mienu hyia mu ntɔkɔ a ɛyɛ na nwura mu nnua ɛna ehuna ma ensemwe video we mu no I don't want to go into details because Prophet Elizato yi Adom me pacha me nyane kasama for me nyane church member me nkɔ na sorry nemum me pesa me catch Lilwin and say me din kai video enra aka kyerɛ say Lilwin de nani abɔ no wasa for him because na adwen ye ne say Prophet Stephen Adom Kyei Duah ɛyɛ nyame prekope ne nkasa ye mu kyerɛ say Prophet Stephen Adom Kyei Duah onye Ghana ni nemum ye to ni free osoro ene ba Ghana asasi so direct oba bi eni wono mo a owo no saa na meka say ne nkyerɛse etie Nanso the Lilwin and one when you the nearest future to come. Lilwin ebesu obelusu niema bi dachi. Fi say utie video no a Prophet Elizato yi Adom pambo ne nsɛm a all kan wo just say wo abrantie Lilwin wo aba ne nsɛm anasa ne nkyɛm wo de ne nsa to so abɔ mpaye ama open na maka kyerɛ sɛ ensa ebe pagya wo no sɛ wan hwɛ ni asansa na abetimi sanso ayɛ dɛ abrɛ wase before Lilwin no anasa before Prophet Stephen Adom Kyei Duah na Lilwin ukuta udin Lilwin dada enti edin Lilwin no ba be hyase en kan hunu se opambo ensa ewo mu bi nyame nam ne so ebɔ mpaye bi srɛ adum bi to wo so ansana o ba be pagya aba be Lilwin okɔ Stephen Adom Kyei Duah odifo honom no me pacha na ukuta udin Lilwin dada enti kan hunu se de enam ne so na nyame fa ne so ema edin Lilwin bɛda wo so pagya ye no se wan hwɛ ya na no asɛm ene ne nsa ebetimi sanso de waba fom wona ɛhyase na won ahyase efe nanso ɛkɔ awie ne yɛte no social media sɛ ɔmo sra de Lilwin onso nkyɛn wɔ ɔmo etibira wo ase ɛnya na abɛko ama osofo sɛ de yanko manyankopɔn no Prophet Stephen Adom Kyei Duah sɛ ɔwɔ ntokɔ bi sɛ wɔne Ebenezer bɛko ama ɔno ankasa ene ne nko eti sɛ otie Ebenezer video ba ko bi a ɔse ne nkola no enye kom emo bia ndi papa na tem nemo wono aka sa kyerɛ sɛ asɔfo mienu ɛna enya ntokwa empanifo so sɛ asono mienu hyia mu ntokwa a ɛyɛ na nwura mu nnua ɛna ehuna amane ti Lilwin sɛ wanhwɛ ni ye na ɔde wo kɔto so sɛ udifo ɔyɛ nyame prekopa a uti anye ya wo nsa besi fom Kwadwo Nkansah adewe ubegye ya agyae ɛkyerɛ sɛ empanifo mienu enya asɛm a akora twon ho wei ɛyɛ akukudamfo mienu na enya ntokwa wei enkotwetwe emma obi emedome ene wabusua minnim benefit a wunya edi free sabio Adom Kyei Duah ho ai ɛyɛ obi apene fada asɛm but wei no mpanimfo no mienu na eyie eni kwa sɛ enkankura obi a asole members wei ya futu amede ma mo manfa nso de a mujejreje eno so nkyerɛ sɛ bɛyɛ me woyɛ me didi watem bi that's the fact enti Kwadwo misrɛ wadawroma ensɛm bi wɔ hɔ a twitwa so fane sɛ ɛyɛ mpanimfo respect ɛde ɛho hia ai because wo yɛ no sɛ sabio ɔno nso akora yɛ friend chief enso begina bonten ɛyɛ wa emfa sabio peace emada enti Kwadwo ɛyɛ madesrɛdeɛ ntokwa hene mepɛ wasɛm sɛ meyɛ ohun videos bi na at times am favor wa ɛno nkyɛ sɛ metan ɛyɛ atanyie na ya na meyiu enti Kwadwo mesrɛw afutuo we nka bɛfa nka bɛboa me sɛ mpanimfo na yɛbɛka na omu ntie die a mo mu anyi omu ni di omu ho atam ɛne obi amfa obi aho ai ɛno kyerɛ honhom no honhom na ahyia na Kwadwo wote sɛ me a wohia ni woni srɛ ni abasa ɛwɔ honhom mu wo so kɔ ka asɛm Kwadwo ɛkyerɛ me bokurafu Adom wadawroma daddy enka wutwa so anka mani bɛgye sɔfo Ebenezer ɛyɛ de afutuo daddy mebu mu ase mete won kanya ne mesrɛw wadawroma enka so wutwa so anka bɛyɛ me de pa kyerɛ me bokura ɛde afu ana mo se mabodam ɛkyerɛ mma minsi na bifini ba ye no on say Steve media mo ebeke kan mo adwen kyerɛ Elizato because Elizato ga say agoro na say Adom Kyei Duah ne nkura ebese no pambo di no omonya careful because emwa wo mo ema da nkomo no ono ojam no bedi sa nkomo no ema the next day Steve media ebedi di ojam ene Elizato atem eno ana Elizato ene ojam so no omo abeti wo monte in fact omo so ababiem na we ene nsemu a omo eka mamenka asem bi nso emfa nkyerɛ obi a wotie bia the whole Ghana
obienu ana no yasne ya yetia no tienie the whole Ghana obienu ana no ya esne ya yetia but say unya relevant so we wa dey say we be didi atem a ye de be call papa ne so me de me nka bio ba me just told the to ma se mo be ye o ade on be ye wa o tie wa koma be chehye o o she TV ni bi mo ansa no wo no kwa na ohima ben se ka no imagine say ma betena na ye say me ne service na Adom Kyei Duah blogger e wo fidie kese me na beto ase me ne eyi ya no what do you mean our brame ka se mba ko kire papa na the way be si apagya me de makodo e de na mabe enti mo amoye sa no mo send message bi ne mo na mo ha papa no mo ha papa because enye wo papa no no e yo sofo no no be say yo papa wo ne da sori a wo bo se papa na ne ma ka no social media na ha no wo bo se papa no sofo ma mi chebe ntimi sa ne ma no se wo papa wo ba wiase na o ti social media na ko for home no dinatem and can we so life for kura and I say we hear video kura so be different because who person asem no naturally say be papa be na somdwe ko wa wo papa tina bo so papa ya opambo na won ne yesa ontimi nyesa wini opambo ne ne denseno na no denseno na no ateseno ana sa game we obeso na de on we master okuta captain pando etuya ensimo be catch on ontimi kemu 1% because wo enye wo style no daddy my words are enough for the wise ana umo wakola bi bedi de opambo atemo a wakola no okasa enko ba bia wakola wan na ekohwe no onye obia ti se me wakola bi di matem na me se me respond a me correspond to wakola no enye me na me koma the page akọ page enye ma me koma na popular enye wo na mababa attack wo osunu ne gina wa ende na me ntefre kokko wo na be ma me numbers no me kasa ba akutia wa the whole can obi abefa opa mami ntrese me kasa me tia wo bloggers on be fa me show the same thing opam bo so ekasetia wa bloggers say wo Ghana nyina abefa because omuri ko to on page ni be grow mbenye sika ba wo no opam bo betima katena afini bi waka half amfa we use kasa no kwaye odin ai na wodi beneza ni nyame di adakwa uye beifo enye wo untu se enye wo star no emra wuni ni want na compound house what I say compound house only di atem enye asem ketwa enti odi agura opam bo do be hwe se bra obegu ani mu ase enti me de mesrew twe wo free we me say enka Ghana se Colombia papa enka me say enka ni pepe tu ko wasoro no ka Ghana se Colombia enka se sembre enka be bia be fa bia bloggers no okaye say obesuma so abofo ma na koka tim no ho okaye enti enne ato afa ho na amfa ti ojamu ye nye so mota na agrada akura na no odin na ono so di atempa no later so ba man krama di agrada later agrada brand ho ase hu se dabi tie menka tumi asem menka ne odom menka ne oye nyame adwuma menka ne but menka asema me say sa game we edidi atem we ye ni atem social media sophists na Adom Kyei Duah enye ne star no so na one papa ne da ampaso ben sophists na Adom Kyei Duah pa unkodi opambo atem sa opambo mbe ye papa ne sa afedi de aba na yere so jojo o de we asofo safaya na yere anape den abeka kire opambo ne yere no mo ntibi da na abeka kire but sophists na Adom Kyei Duah no enye ne star no papa ye be wie no na benya problem o se me kasa asem we anum kasa group ni edi ni ya ka o mo mfa yes mo de bloggers no mo no e be ya mo na ento betina wa opwa gbase abwa India has to do that. They miss the bigger picture. Say ni pona mi dile chi no on timi sa pressure no ni pona mi dile chi ye star no ni pona mi dile chi no kasa kura wo ye ne den men kase sophists Adom Kyei Duah akura ka cho bi se wa jimi da na kwasiada wanka kasa no ye ne den wanka nje oda yes
enti wo so kodi opambo atem a what the pressure na eba papa no so papa nso because who blogger no be anim o ese papa no kwa hye dem a wo su me say who blogger no obi anim o asema me ka tro on ti ase da anya dia wo be ti ase because of momo na ye de be ma no to ti ase but say me papa pa ana me ne sofistra no chedu ada sori a wo be hu se ne ma fa de widim se ye dina tem ye dina gina tem o se mo doso enso me hu se blogger bia post mo ade amoye wo ya dia me ka no onkofo bebe na kasa ma sofistra no chedu aba mo se blogger bia post o but o kwa more than they say me say almost all the bloggers because blogger bia o bo se blogger bi obi o kasa ma sofistra no chedu a obi akofa bia Kwadwo Nkansah Lilwin na kasa because ono no odi ono odom ba mumu ada bloggers no bi kofa video onya sa traffic no open on so be kofa pambo anase so chief na so sabu video obenya entite bia be kwatia mo awe wo onti ase oba be aboa kwase jimi onti ase ma mitie obi enu na no ya sene mi o se jimi enu kan kura chen ye o obi enu na no ya sene mi o ba wo sa asem no the way am si kan no e kasa kire badwemba ukuta udom nyame ehira wo ye wadwuma if you hate criticism a obede se nya Ghana ni kura chiri ni se okan wase obi be so ene nkofo be hye da keka wo sa Let's say we said the beef between Adom Kyei Duah and Pambo there. It is becoming worse every now and then. Obet ma chere wa adwene e dia mame. E wo comment section. Aha Penyah Media. Accra.